da wokasa enenso wakasa kasa de ya de a we se nipa oma ho te o se nipa hwe kasa yi eneme be obi ye me di traffic nam ko bo aben atimoto so ahwehwe no se ne okọ akọ oda na nya pa ojimi firi okọ no ye ntum fa wie mu na bo aben na me yimi ti nam se me firi obi ana aben ye se e kire se bie kwan mu ngo a kasa bie pie mo no na mo kan kire nipa se nipa no ye sunsun so ye mframa so ye honhom so okura no men nam onim no no ade no ho akoto asem mu da bi odin so asem ne mfa ne ho traffic no won ka ho bi nanso odi atema ye nyina ye tie sompa bibiri na no no akure twika no okai sa na ye fort na aba obi bo aben na anya ne de bade na wodi obi ye obi di na atema anya ne de bade na obi ye bi odi atem edikasa de osi ehwe ne ye Psalm 8:2 osi o mofra ne nkokoro anum na masiesi ahoden atamfo ntinto nipa ketrema ahoden wo so awurade asem so wuo ne nkwa wotekrema nsem wa wo do wudi na ba edi adanse se wo yo nipa a emie wa no nka asem bia akwa obi timantam da bia ne nkomo odi sentimi nkofo sika mi benya binie se nipa kro no hu se nyame ahiro bi so no de ndi iskaduro da ye bie ya no ane ye ka emoa oba tan bia num ka sentini ba bia anye ye ubenyina beto ubebre se nyame bire ya udi osu mumi nanteme soko unya ka preto ho kra sere memo hu se me na mo wo wode nkomo se ya ne ba bia anye ye afi no ohunu ni nua ba na ni bre afi ubo se ja ne ba ye ono no ni ba ye nso ne nam nuru so ama eja ba ye tene so edi anum kasa de se wo bobra na so behwe ni ye be boa de wanante ubedu akire ezo so wanhwe wonum kasa yi a wo hawo ne amane ya be fama setenam no wo be regret sam ne na aka akire ye ka to nipa bi o fia wo tie anumre se wonum kasa hwe ni ye fa kansem pa ma wo ho etomre bia mene nsem a ehi etomre bia mansem bi ntwam nko usi bia wo be ma hu mu aya e de wo ha be ba betu nipa dua so ya bes ma metu ni din nanum na obie ka asem ne ya wo munti me be sei na mefre no ampa abrante ne ba wiase no wo ntwetwede na abrabo nsi yie ma no ko si se ono so yusu kasa kuro ya ka se nyame me serew yisa no me din firi me so ampa ne kasa awurade tie ye di kasa ye ka no ye nhwe ne yie obi ti ba bi opeso wonko etimi betimi akoye adwuma wo so mbanie no de ne katere ma kasa obi so da so wo school so me de mi wi aso ma na ba ba me be wi na asi sa de ama no tini ofia wo tie ye tunefo kofo broche metima kobi ukesa me fa libia na me ko ho na wo kire se wo pentu boko akoto buku alamfo no ma yudi every so because nya right way we se wo fa tu kwan fo ano kan sempa adwuma no ba so de hu ko hyemo connection man yo nyimi sika ni de no di kan kan ma no do ko wura mu ana sika na yera de be sere se wo ka asem a fo ano ka papa na mfa hwam na okra ofosu okay and asem na de buy na no de asaf mu like Peter o se asante wo kasa bi se ano e wotre a echen yi wan ano a wotre echen yi wan na na nipa bebre ni se sekan ni bread e na ano wonam idu maybe won ma nipa no ano wonam ba ya ne hu ofo so wi se eno me ne sa no ma ne ye nkwa hwe ye nso de mu ye susu ase kwati obi anka o wono me ye honi asem lumba ususu wan kwati obi anka ne amangwa ma na anya ne ya eti bia di pakro na ye ne na nkanye abrabo ni o bia nke ekọ ya ni mo eti ekọ ekotonwa ye nso mo mpae aha na de wotie etie ni de ya kan nyina ne se obi ko kamopanyi shekha se onhyira no papa ne nsa gusu hyira no eye ofuru oba ya no besa twa bo pam maame bi ana papa bi ene ro sa do me ye pese kan nyina ne se esese obi a woti wiase bia especially Ghana who the way a black man or black lady the way a life sitting yemfa sem nche o enti obi wo ha obehwe ne ba wa wo no ano ono ane ma wadom o munya because o ma ya obi ehye ne mu ofoso no obi a ne timi me na sem ye kan no obi dumi ne ku ankoye ye nso a wasimi kuma me ko wa ne nkoi but kai bibi obi abodua kum ne ba obi abodua enti na asantefo kasa bi se hwe ne wan to koti ansan wo yam obi abodua wonim se na housemate bi on ne te e na afa de no eti ahisem nti akobodua se ne ba ne fa ye
dume bi a ano ewati a asi yiwan ye besre edume bi a bufuo mo man susuma ye bufuo nkoso abufuo de wo ho ampa betima ye obibi a ano den even wa wo ba ukunu wo yere nanso wan hwe yi a ofoso na ebe kan chirima ye wo fie bebre wo hono mo a se be nya obi enya ba yi o eya numi bi anipa bi ka tu fie ho edi fie ni nya ye besre ano yen ka sempa bible ko aka wo ka firi soro oba fomo a em se wo mfimfin o ba bi so hu enti o se ka sempa ema wo ipedume bi a wankasa ka sempa madika ka cho so fo so dume bi na wankasa address na obi ankanfo wa de wa kanfo hu na efe dume bi a yenhwe the way si kasa kire kunom me nko ade awale a me ko anye yi o e de na nko ade anye yi e wo kasa bi efie bi mu a ko ye de yale ano no ye de hade ye de yale diabetes e wo fia okay ye besre ye ma ye kasa ye no enye papa ne kasa ye kasa kire ye ma ye kun ye busua anase obi o na mabonten ye te na molo e ba ye okoka kasa bi a na ni ko fira ye ade na ikoso anya de o masesa da nanso ne ye tufu se de ye ka bi amafo nti o na beboa fo wano kasa no a wo kan ma sikire ene ewo mrem na bedi wanim ama wo so anya baabi pae dai atra ama wankasa wabrabo na wie unchiri maso ene o manyina so ofo so me da ase